ewiase ahwase ewo ho wa abrabo mu nokre nti akwala asua na nti a ohwe ase no wasori nti enya nwanwa sa wo hwe ase na mom nwanwa sa wo hwe ase na won sorry mini anopai ebia in your life in the family what tekra sa wo papa Canada so obian sorry ewa abusua mu enkodu baabi ewa nanimu abrabo mu da enokra bia wo hu wo fa bi wunuanom oto ani askane abusua no mu nyina obia ni ho a watra level bia kodu baabi a wadu nti won so ba ba di wo mo so no aye sa repeat history what to ye wusu kakra woni amahwegu ye abrabo no touch ma kakra ejina ye wodi ahwase aye na woda ho be me na manfo ejire kire ni da so ne wa ebo wonsem wo mo ebo mpaye ma wa wontiye wuhu da wo mo hwese wo bekọ wanim na watimi nso aba be pagya wo mo anopai se wan pagya uti na woda so ade ahwase ye na won ha wo hu you have not just hurt yourself but you've hurt thousands of people wonim se wa hwe ase a wa hwe yi wa mo obi su gina wache wontimi mesen koi brother sister anopai sorry wate na jade wo ye no because enya wo ho na wa ha but ase a woda ho a wo pagya uti sorry ye no wa hankofo dodo no a ewo wachi a etwen wo manfo bebredi da so no anope wo mo na ehwe se o kọ no mo so adi wachi pagati na sori kọ na ye denara enyo nkwa na di kan a wa hwe ase good morning and it shall be well.